Mereka m'asɛm sɛbe deɛ Nyankopɔn aboa me a m'atifi aduro yi ne nea masom ɔman aduro yi a na woka sɛ the longest serving DC yi na wakyerɛ mu sɛ me ne NDC aban mmiɛnsa no nyinaa ayɛ adwuma. That's right. Afei mayɛ Nala president. That's right. Yɛhunu nnoɔma bebree. Mereka m'asɛm sɛ ɔman ba pa. Me saa nnoɔma no a ɛrekɔ soɔ no nyinaa bie ni hɔ a yɛ a me deɛ me mesosɔ soɔ. Deɛ ɛdi kae ɛne all die be die. Ɛne do or die. Mensosɔ saa nnoɔma no so. Deɛ Brana Acheampong kaeɛ no, mensɔ so koraa. Nnoɔma bebree nti, for several reasons nti na mensɔ soɔ. Deɛ ɛdi kan no, madi kan aka sɛ sɛbe mprɛ aduasa, deɛ m'atifi aduro yi, m'atifi aduro yi, mahu nnoɔma bebree. That's right. Deɛ nnipa bi asosɔ nnoɔma so ne nnipa bi akeka a, yɛ a ɛde aman bi aduru deɛ wɔn aduru. Liberia, Sierra Leone, Rwanda nom ne adeade. Na afei sɛbe mprɛ aduasa, meyɛ Kristoni. Me memma radio so anaa menkɔ nkɔgyina platform so na menka asɛm foforɔ na menkɔ asɔre na menkɔka asɛm foforɔ. Me compromise me Christian principle for anything. For anything. Because wɔn a yɛ a wɔn di yɛn anim bebree no seesei wɔn bu wɔn nkonta. Yɛhyɛ aseɛ NDC one time anaasɛ First Republic mpanimfoɔ a na wɔn di party ahodoɔ n'anim no ɛnɛ wɔn wɔ he? Mpo yɛn ma mpanin JJ Rawlings ɛnɛ wɔwɔ yi. Mills wɔ yi. Saa bere Mills wɔ yi. Wɔn nyinaa bu wɔn nkonta nti deɛ ɛbɛyɛ biara na yɛkɔ akɔbu ho nkonta. Me no menyɛ biribi bia menka biribi bia yɛ a mekɔ a menya nkonta pa ngu. Afei nso no mepɛ sɛ mekyerɛ Kristofoɔ sɛ ampa Wokɔ Bible mu koraa, Daniel na ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ odiyifoɔ, na ɔyɛ politics nso so no, yɛn nyinaa nim sɛ ɔyɛ yɛ ne yie a, yɛ a ɛhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛhyɛ aseɛ no na yɛyɛ politics no, mekae sɛ ɛɛ Alajete na ɔyɛ NPP party chairman, emunu fie Yusufu Ali, yɛn general secretary Hudu Yaya ɛnom ne ade time a yɛ politics no, ɔmo ahene mekae paa sɛ ne nneɛma nti sei na kasa de ne atem didie ɛne saa kasa yi a yɛ a Brenda Acheampong kan ne others yi kan ɛnom ne ade ade na ni hɔ. Ɛno na me deɛ me megye di sɛ yɛde hyɛ aseɛ na nka saa berɛ no deɛ yɛde hyɛ aseɛ no, nka saa berɛ kura yɛnkɔ yɛn anim na nkyɛ sɛ deɛ yɛde hyɛ aseɛ no, ɛnso afei deɛ yɛkɔ yɛn akyi. Ɛno na me ɛha me. Na me mensosɔ saa nnoɔma no so. Na maka wei awie no, na afei maba deɛ Brand Acheampong kaeɛ no. Nokwasɛm ni, wanka no yie koraa. Wanka no yie, yɛ a sɛ me me meyɛ NPP ni ɛna maba a, to be very honest with you, sɛdeɛ wonim me no, biribiara nni hɔ a ɛyɛ ɛkyerɛ sɛ nka mɛba na maba bɛ maba bɛ defend deɛ Brand Acheampong kaeɛ no. Deɛ nti a ɛyɛ a meka saa ne sɛ, sɛ yɛka sɛ, oh, ebinom sɛ an ɔmampanin dadaa John Dramani Mahama aka sɛ boot for boot. Afei waka sɛ ɛdeɛ bɛɛ bio, do or die. Ɛna General Mosquito ɛyɛ yɛn chairman, nine chairman, ɛse yɛde yɛn mogya bɛtwa so ɛnom ne adeade. Enti no, nea ɔkaeɛ no ɔdi ka. Me me yɛ koko deɛ, me no sɛ me kura me yɛ NPP ni a, saa asɛm wei sɛ me nka so odi kan because NPP foɔ no ara bi ɛka sɛ asɛm a ɔkan no wanka ne yie. Ebinom se, oh, ɛyɛ political talk atakyea matie no nyɛ nneɛma yɛde di agorɔ ne wei o, sɛ me me ma na me ma ɛmɛ defend wei na maka sɛ ɛyɛ political talk because ɛyɛ potential insightful ayi a yɛ deɛ ebetumi de aba ne ntumi nsɔ ano. Yɛhunu bebree. Sɛ wohwɛ aman a yɛ a wɔwe na si mu, wɔn akyi a yɛ a aka a, wɔn ayɛ a wɔn ntumi nsi wɔn anan mu. Ɛyɛ dene. Na ɔno Brother Acheampong ɛne yɛwɔ men ne yɛde mehwɛ no ɔgyina hɔ saa na ne ho yɛ me sere. Deɛ nti a ne ho yɛ me sere ne sɛ, sɛ ɔwe na si ɔman mu a, ɔno deɛ n'afuru ayɛ yi, mahu sɛ n'afuru ayɛ ase ɛyɛ kɛse kakra, ɔbɛyɛ mmɔbɔ. Wɔn a yɛ a wɔgye ntɔkwa gyina mu no, wɔn koraa mpo no wɔn nyɛ tenten akɛseɛ. Sɛbi nkwadaa a yɛ mehwɛ Liberia, wohwɛ wɔn a civil war siiɛ na wɔn ko na wɔn gye ɔman no bɔɔ so a, na nyɛ Brenda Acheampong a. Ɛna afei nso sɛbi mprɛ aduasa, sɛ wo ne obi nya asɛm na wo se me ne wo ɛduru saa berɛ mɛyɛ sei mɛyɛ sei na ɔkasa, ebinom nso o security forces no ne ade na wɔn yɛ afa no de ade, saa nsɛm wɔ nyinaa sɛbi sɛbi mprɛ aduasa ɛyɛ nsɛm hunu. Ɛduru deɛ ɛden a wopɛ sogyani kura wo hunu. Ɛduru deɛ deɛ wopɛ polisini kura wo hunu. So ate aseɛ? Nea esisii wɔ hwɛ Boko Haram foɔ sɔree wɔ Nigeria. Sogyafoɔ mo fa he? Polisifoɔ mo fa he? Liberia ne polisifoɔ ne sogyafoɔ ni hɔ. Sierra Leone ne polisifoɔ ne sogyafoɔ ni hɔ. Ɛnso wɔyɛ nea esi yɛ no, he na wɔfae? Obiara pɛ ne ti adidim. Enti yɛmmɔ mpaeɛ sɛ saa nnoɔma no nsisie. Sɛ bi mprɛduasa deɛ abranteɛ, Nyame aboa wo a, yɛ a woatumi abɔ bra duro. Woasisi hotel nom ne adeade na akasa saa. Ɛnyɛ fɛ. Sɛ bi mprɛduasa, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ne sɛ, wokasa mu a, yɛ a bɛtumi aboa. Naano ne yɛyɛ vetting na me yɛbusa no sɛ, ɔno koraa ne rank yɛ sɛn? Wɔse ɛno yɛ national security, eh, wɔse ɛyɛ classified information. Me, me ne no anyɛ adwene koraa. Na sɛ meyɛ Kwaku Frimpong, sɛ me makɔ sogya, ne yɛ, sɛ meyɛ captain o, sɛ meyɛ eh, colonel o, sɛ meyɛ de, yɛbusa me adɛn nti na mentumi nka. Wantumi anka. Sɛ obi obi wɔ hɔnom sɛ ana ɔyɛ covert operator. Wɔyɛ dɛn? Covert. Covert operator no, ɛno deɛ koraa mpo no, wo deɛ yɛn no ne yɛbusa wɔ. Yɛ so wo rank yɛ sɛn? Sɛ ɔyɛ BNI ni o, sɛ ɔyɛ deɛ yɛ o, ɛyɛ woyɛ covert. But wo rank a yɛ a wode yɛ adwuma no yɛ sɛn? Sɛ woyɛ covert o, sɛ ɔyɛ woyɛ deɛ yɛ o, ɛno deɛ nyɛ ne ne yɛbisa. Wantumi anka. You see, enti no, ɛmɛ nsɛm deɛ, ɛso yɛ bɛrima bebrebe a, yɛyɛ dɛ, yɛko gya wo. Enti tena saa no ma wei sɛ mempɛ sɛ obi bia sosɔ soɔ, sɛdeɛ me me baeɛ a meka no. Obi a ɔbɛyɛ biara, sɛ ɔyɛ NDC ni, sɛ ɔyɛ NPP ni, ɔkeka saa nsɛm no a, Nti wɔn a wɔka sɛ ɔsɛ police invite no, ɔne wɔn yɛ adwene? Me ne wɔn yɛ adwene, yes. Adɛ soamni boy adɛ yɛse Abolia. akwadaa ketewa mpo ɛna ɔka biribi a ɛyɛ sɛ polisifoɔ kɔfa no. Soamni boy deɛ ɔkeka yɛ yi, me wofrɛ me Akuako Frimpong sɛ memmra na mmɛdi fɛ deɛ ɛn, I will never do that. I will never compromise my, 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 my principles on those kind of things. Sɛdeɛ beka yɛ hɛ aseɛ ne hɛ neɛ no. Look, mayɛ parliamentary candidate for 4 years. Mayɛ DC mprɛnsa. Ne nyinaa ba bi a ɛbɛtoɔ bi a ne nyinaa mewɔ mu bi. Kɔ me constituency na kɔbusa sɛ hwan na me ne no wɔ asɛm. Me ne obi ani asɛm. Ɛnɛ meduru ha me ne obi bi ani asɛm. But nka wayɛ DC bɛyɛ 3 years, three terms. Longest serving DC, Mampɔn time, Nsuta time. Na wasa ayɛ parliamentary candidate four times. Anka anyɛ bie kura no watie obi naa so. Wonam a na afei kura bi kura na osuro. But me ne obi ani problem. Saa na ɛsɛ sɛ yɛyɛ politics. Na nkanka yɛn a yɛ a yɛgye di sɛ yɛse yɛyɛ nkanka yɛse yɛyɛ Kristofoɔ anaasɛ yɛyɛ no, yɛmma yɛn Kristosom no adi mpo wɔ yɛn amanyɔsɛm mu. Yɛbɛkeka wei nyinaa, wobɛhu sɛ Kwasiada ne yɛakɔ asɔre ne yɛakɔ akɔtena hɔ. Ɛhɔ deɛ asɛm a yɛka, meka sɛ kura na Sunday school sɛ me nua ɛɛ Ɔsɛekyei Mensah, me ne no nyina na ɛwɔ Upper Room Assemblies of God. Yɛn nyinaa te the same Sunday school. Na sɛ me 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 expect no, ma me ntee sɛ ɔkeka saa nsɛm no bi. Na sɛ ɔka saa nsɛm no bi ne yɛkɔ asɔre dɛm na Upper Room Assemblies of God. Ɛn yɛsi sɛ sɛ bi o yɔnko. Kofi Job. Ɛn Kofi Job yɛ yɛn nyinaa yɛ. Mo nyinaa mi yɔnko pa yɛ nyinaa hyia asɔre. Na twerɛ ne se obi bu asom baako a da baako ma na. Na ɛhɔ no deɛ wokɔ gyina platform so pa wofa ka platform so deɛ. Ɔsi bɔ n'asom. I mean those kind of things me deɛ me me nsosɔ so you need ɛsɛ sɛ brother ne yɛkɔ yɛn anim saa nneɛma no yɛn nsosɔ so na wɔn no brother gya mpɔ kɔ ɔyɛ mbɔ me gyina hɔ na mehwɛ no sɛdeɛ wɔyɛ de ade na furu ɛba deɛ ɛde amirika bɛɛ koraa na wotu ade ɔho amirika bɛɛ na wode dwane akɔ baabi bia na wodeɛ wonwene ho sɛ sɛ bi wabɔ bra na saa nneɛma no a Nyame ayɛ adom a yɛ a wayɛ no wobɛtumi abɔ ho ban na ɛba deɛ den na so ɔhaw ba na wo no wagyapadeɛ ayɛ a wanya nyinaa no wobɛgya hɔ. NPP foɔ se he premised his statement on the basis sɛ na NDC foɔ hwɛ anim sɛ economy ne nsɛe na all this while wɔn ani agye, but sisi a no June, July, by his prediction, ɔbɛhu sɛ economy no agyina ne nan so a IMF sika no so ba a mɛma wɔn agyina. Ɛno nti sɛ no nti NPP foɔ bɛhwɛ anim sɛ wɔn NDC foɔ bɛhwɛ anim sɛ wɔn bɛ hand over power ama wɔn a ɛnsi da, na sɛ wɔn de atuturu asɛm ɛna ɛba deɛ a wɔn bɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn wɔ mmarima. Wei asɛm nyɛ ne ka no ne ka ne sɛ wo ɛnaano ampratwum ɛyɛ Mampɔn MP wɔkaa sɛ sɛ saa berɛ no yɛto aba a NPP bɛwe pɔtɔɔ. You see, saa berɛ no koraa na ɔman yi nsɛ nnuru sei. Saa berɛ no na ahokyere no nnuru sei. NPP ni na ɛkaeɛ o, MP na ɛkaeɛ. Ɛnyɛ me na mekɔɔ n'anomu. Hwɛ nea yɛbɛto aba eh, 2020. Saa berɛ na free senior school na ɛmae. N'aba. N'aba free senior high school, free senior high school nso ɛkɔsii deɛ. Saa na ɔmo ka, ɔmo ka ne sɛn? Oh, free senior high school. Ɛno na kyerɛ sɛ asɔwɔ Ghana problem. Efi busodwi mpɛ so ase. You see, but ɛkɔsii deɛ yi. Yan before sɛ free senior high school no koraa ɛba no, yɛto aba no, ɛnyɛ ɛ ɛ wɔn a winning by over 1 million votes. Parliamentary candidates no, can, parliamentary yɛ ni 169 as against 106. 106 ɛkɔsii deɛ yi. After free senior high school, 137, 137. Ɛno kyerɛ sɛ Ghanafoɔ a yɛto aba no, ɛnyɛ wakɛsesɛm ne wayi wayɛ ka ne sɛn ɛɛ sɛdeɛ yɛka no. Ahomasoɔ kasa no ɛna obi bɛgyina so de ato aba ma wɔ na wɔyɛ mmɔbɔ sɛ du si ɛbɛto aba na wo lose a, wohu ɛno na ɛyɛ ato NPP foɔ no nti na wɔn kasa saa no. Ohun sɛ ɔn bɛ lose. Yes, they will lose, na lose na ɔn bɛ lose wɔ no, ɛna ɛm sɛ Brenda Acheampong ɛneɛ yɛnyɛ dɛ yɛn hand over da. Look, former President Rawlings, ɛyɛ anam asare fɛ no view because yɛne ne yɛ adwuma. Menkae da sɛ baabi wɔkɔgyina baabi sɛ ɛɛ yɛbɛto aba a na sɛ yɛ lose a, yɛnya mfa ma obi bia. He once commented that to hand over power to whom? Ɛno deɛ, ɛno yɛ before sɛ yɛkɔ. Ɛbɛkɔ 1992 constitution. Yes, constitution mu no. Ɛno deɛ, mesrɛ wo. It's not the same. Obiara ɛnyɛ the same. After 2000, he handed over peacefully. Peacefully. President Kufuor handed over peacefully. Yeah, well, gyina yɛ wɔne yɛ. John Dramani Mahama handed power over peacefully. Peacefully. Nobody can say he will not hand over power. Sa ɛno deɛ, mo nkasa. Eh, loose talk. Ɛyɛ loose talk. Continue. Sɛbi sɛbi, kasa a yɛ a wokasa loose talk no a, agya yɛ maame no tie. Sɛbi sɛbi, kasa yɛ nyansa ni mu ɛna ɔkae. Ɛho hia so ɔkasa asɛ because aban bi ɛba na ɔkasa saa. Sɛ ɛno ti na NPP foɔ so ka sɛ ɔnka sɛ ɔn hand over power ne ma wɔn sɛ ɔmo nyae ma mo because enu ɔno economy na ɛyɛ yie. Economy no a yɛ bɛyɛ yie de, ɛyɛ yie, ɛyɛ yie ma yɛn nyinaa. Ɛyɛ yie a, yɛn nyinaa yɛte mu bi. Me ɛnɔɔma nkɔ yie yi a yɛ ɛka yɛ business yi so, ɔnim sɛ me meyɛ business. Oh, that's right. Moa me economy no yɛ yie a, me Agric Nzema new site a yɛn mɛteɛ furo bi afase ɔmo na nka ɔmo kɔ yɛ kwan na ma yɛn a, anka yɛn nyinaa bɛboa yi. You see, aban ɛwɔ hɔ a, na sɛ obi wɔ opposition a, nyɛ mpa yɛ na ɔbɔ sɛ ɛnyɛ yie na obi aba wo wo mɔde mɔ no bɛkyerɛ sɛ obi nto aba ma wo anaasɛ obi nto aba ma wo. Nti Ghana ha sei no, aban no bebree ɔmo power no yɛ a, ɔmo they lose elections, wɔn lose elections. Nyɛ sɛ ebi obi koraa na nfa sɛ meka saa sɛ ebi a ɔte ma seɛ wɔn ama ho mmɔden, amanfoɔ anto aba ama wo, nti wo no yɛ mpɛw ɛna yɛ reject wɔ, nti wɔn hwɛ sɛ o ɛde foforɔ mmra. Ɛno nti na wo lose elections. NPP bɔ no ho mmɔden. Hwɛ, ɛbrɛ ma me kwan ma me nka o ɛsɛ nyinaa wobɛbɔ ho mmɔden ana akɔ akɔduru sɛ bɛyi seesei debt restructuring yɛ a woyɛ woyɛ ka ehu sɛ ɔde ka o sɛ dollars yi a yɛ a ɛnɛ dollar yi a yɛ a anaa cedi yi a yɛ anya ahoɔden, anya ahoɔden nyɛ because sɛ aban no abɔ ne ho mmɔden o, because yɛ yɛ ka no yɛsi yɛ ntumi ntua, nti na dollar no anya ahoɔden. Si yɛtua yɛ ka no anka dollar no ni ahoɔden so. Wote mateɛ anaa wo ne menya adwen? Ɛna cedi no anya ahoɔden. Sorry, ka cedi no anya ahoɔden because wokɔ sesa dollar akɔtua ka bebrebe wei si ɛhe ɛna wobɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ dɛ na cedi no anya ahoɔden. It's all because sɛ yɛsi yɛ yɛ yɛka yɛ ntumi ntua. Look, woka sɛ economy bɛyɛ yie, yɛn nyinaa saa ne yɛpepɛ, yɛhwɛ sɛ economy bɛyɛ yie, na mmom sɛ wosɛe economy ma no duru sɛ yi a, wobɛyɛ ne yie koraa, sɛ nka deɛ nka sɛ ɔyɛ no sɛ woyɛ ne yie berɛ bi atwa mu so ate deɛ mekyerɛ no, na nka ayɛ yie na ayɛ yie kɔ n'anim sɛdeɛ tie anaa sɛdeɛ ɛbɛtie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ no. Na mmom wonsɛe no so ahu ɛkodwo na afei sɛ bi a ɛyɛ yie kakra, waka sɛ bayɛ ne yie. Meda ase. Maame nkɔ honorable.